Yo, I shall form my Abibirem kwaba NYANSAPO TV. So the dane da monim na NYANSAPO TV de ye de adesua ene ye de bre ye dane da bia ye kohyia ye maame ne twetwe nkomo o ma yo kire ye niema ye twagu wo Asante man mu ene nso ya ba na ya bepie ye maame nchen ye ne maame be twetwe nkomo ene ye nkomo twetwe ne efa ye busua ho obebi sase ye ka busua kra ene de ene ye maame be ma ye hu se de busua te nipa ku ye ka omobom omutimi ye abusua no ene maame ebe kire ye ni nyina na mi amidi jumadi hu chia me ayamo somfo Kyekyeku kame ho na gibre na yenkoye maame ho ene yenkoje adesua maame ye mo akwaba yeah eburu maame na me pacha wo mpomu ye de nkopon tumi mpomu ye no na ma wada roma ye da ase na pacha wo bebo wudi na obeka bibi kakra efa ho akire me ne mahwefo a ahwefo me da manse pa sa abre nyina munya ebre na budi tie ne a meka ene ne me pese me kire ye frɛ me Okofo Pomah Kyekyeku edi am papa de to me ne ya Pomah na Okofo Pomah no ye emrane a ye Pomah mrane na sei ene me ne me mei ahia me de me dwumadi ani me tiri mu pa ne se ne me papa wo me kire me no me mpese beka me tiri na bre bi a minni asase so no ebe yira ma ye madwen se me de me ton me de be kyeche me de be bobobosia ama wo bia wo pese wo hia bi no won so otie bi no wo de bo ne bra no wo hunu se Asante etiase Asante enko be bia se aye wo hu Asante ye ya amena yira Asante ya yira na so Asante won ko be bia e na wo nwi so otiase eno na mpesa adofo enkoda mpanyini akukudamfo nyina hu nse ya Asante sei ne netie ne nane tie se ye toa so ne ma ne tena ho yo mena na nimpo medase said ya ahwefo mote ye no ya na se Asante man tie ase Asante man wuye enti ne adesua no maame be mamu aye da maye aya maame ne mrane ne de won konja ho kra se de da ne da munim no Asante man etiase Asante man etiase Asante man yo maame medase bio sasa mo akwaba ahwefo nyina nso ani age se da ne da ye to nsafre wa ye ba wanan so a woje ye feso ebie wu mu wode wo nyina nso wo de maye waka bibia mamani age wo se de wo mu no de be maye wo mfa bibia ensie ye bebu no nso so ebeboa ya ma yatimi asua bibia fa ya Asante aye wo mu no eho nti maame wada roma ene asema eda punuti ana asema ebedi hu brekutire ene yesi abusua awo me wada roma se ye kan abusua kra ene de ye kan abusua ye abusua ye wo ba bia watena se no wawo mma enya manana ama ne nana no so abewo na doso na atre no ne ye frɛ ne abusua na tete no na be me bia woni ni nuaba na ono wode ebu na ni nuaba de asua ebu ni asua eno ne ba ye nya edini abusua no a ada ya Asante memu ni obi nti ase ebiri bi ba me kan ne baabi obi ti ya wode kwaye kukukuku bi wo akasam ti ye na ye meya se we apetu prebu anwuno e na wo sua wo ye no wa ntoro bo ame ya nche wo mehunu ye woni prebu anwuno nsane ti nti abusua ebu ni asua na ye wo ba akoro ye mu ma na ye abusua Nana Asante mai medasi ye nana ma ye hu se ye ka abusua eye ba akofo ye mu ade ebo nesua na ye kabo ma ne ye abusua no maame medawas na maame se de na wo kasa no wo se oba bi a wotena ase wo ye ene ne ma ekekere ye ne fra o mabusua na me bisa se bi de ote ase a won wo ye no sa nipa no se be kasa wo ye de ntimi nkan ne nkan abusua ho a wo abusua ye kasa abusua me ba no me banie ma no do bia no ma wo ma mienu ana me nsa
me ni abusua ni ti enti say ye kwa nananom animu a ye se wabusua dua no ene me ne maman no a abeka ho no ye me ma wo ye ne ye de wo ye o de wa wo wo ka ho na wo mo so ma wo no nti se ye hihye abusua dua eye we na wo me no wu we no wu we no wu we ene wo so kwa wu we no wu we ene wo so kwa wu we no wo eno ne yesi family tree yo Asante my mesada sibiu na me pacho me pese me bisa se o kan abusua yi se abusua ne ye na nke ye nim ne se o maame abusua o papa abusua na eno nso se abusua na nya abusua na o papa abusua wo ho ena wo maame abusua wo ho wo maame abusua mu no wo a wo ho no ye frɛ wo busuani o papa abusua mu bo nton o maame abusua me frɛ wo busuani wo ye abusuani o papa die mu bo nton o bo nton na ye ka se boja soso a emoja soso a wo boja ene wo papa fie ni moja wo moja wo me papa a wo me no wono na ye mi boja woni moja na de awo me na ye ke kura he say ye wo hoi wo baabi ne be ma bi wo se nyame ba no wo se wo ba no ye se ye nkohwe moja papa ne moja na ye be kwa akohwe wo bi nka sa nyame wo faase ni me ye nhwe ni moja nti wo papa fie eye wo boja ne boja no ne ho wo bo nton ase ne setete no na se panyini bi wo fie na wo boka wotimi ton ne wo faase eni tua kan na wo papa wontimi nton fi sa asantefo ye nwuni enu nti na be ma wo kwade a ne aka akire wo se oba no fa no kɔ onyaka odia onyade a ode ba fie so oba no kwa yi oba aboafo no wonu wo ye adwuma ne sika ba wo mfa mafie na emo ma no a wo kɔ wo no eno ne ade a wode ba fie no enti wo be ma no ho kire wo a wontimi nton wo faase ana wo nua ba na Asante mai medasi ahwefo said ye mo amotie no ye nana otu yefo o kire yade pa no kwasem se ene me nana ma mahuni ma begiri se sa na wo a wo hwe me nso wasua bibi nso afiri mu da na ye se ye kasa abusua ni ye fa no trasa be na ye nana adosuko wo mu akire ye niema bi na ye wie ye besa akoye nana so na de ye wo ho no wo san de abrɛ nana wadaro masaba wo hobio nana wo kasa no kan asem bi ma mete se wo se abusua ni dua na yenso yenim se yesi abusua ti abusua dua ne abusua ti na wada roman sunsun ye bi wo mu ana abusua dua no ene maame a wawo ma na wo mba be ma obeda no na ne yesi abusua panyin be ma panyin wo ho no yesi abusua ni tiri ni ne dua no ye maame a wawo ma no se me maame wo me eni mi dua be ma me ba ne ba wo mu tiri eni mi nua be ma ti de bia be ma ne ye tiri ayo ena oba no ye dua yo nana me pa cho mese bisa wasem kakra wadaroma ye wo Akan fo amamre mu no omudi enade ene ye wo ebinum so omudi ejade na said ye wo ka se etire no eye be ma no ne oba ne ye dua no wadaroma ebiti eye sanso a enha adwene ana said ye bete se wo moka no no eye saa na etie ya Asante amamre mu no yedi enade asantefo wo ye said dien enade no ebusuade no entwam ede na me kire wo se abuni asua no tete no abuni asua wo ho o ware na iri no mienu ni nua ba so wo ho na abubo ka eka no na aye den ama no ti waka kire na yire panyin so pese wode wokoton ne ba na wodi tua wo se ade me nko na me no wa wo
Unya sika me nko na midi na me ba na awokoton no. O ka kire kuma so ante ase. Afi na aye den. Na ya Asante memu se wo bi fa adamfo a wone no eka bomu ke etiri bo ho a ye frɛ ne se yonko brɛbo. Na ebu yonko bi a ye frɛ ne brɛbo. Eno na de saade no baaye. Won ne katibi mesem. Ka chen se de eduro no de ene medi me ho bone. Fi se ka we minim ne ameye. Ena brɛbo ko tin ho kire asua. Te de wunu abe ma wo ye ni no se adan. O se ka eduro no nya asem ketewa. Esenko nya akola bi kosi ano. Enso so okofa ne hen. Wo se na nya man ma wo gu ha bebre. E de asem no wo ka no. Dabi ehwa na okọ abu wo no se abu. Ada opeso ye me dai. Peso oja mi mu. Bra. Penipa kosi ano abefa bi. Adan. Me wo ma ho nya no ma wo ama. Ehwa na abu. Baako. Panyin wo mu ye frɛ na tifa. Wo so wanu wanyini fa no kɔ won kɔso. Tete no so se wo bi ekoso ka no a edi mfie nso a egya no mo fa no hodi. Enti wo be fa etifa no wo de ne kɔye. Ekwesi ka ma no. Enti wo papa kura efrɛfuo mbaaye no wo ya wo se na etifa we. Wo se menu ya bode kan tiba man de na kwesi ano. Wo se ye kan se mi yesi abusua nche etifa kɔ. Ebu ni esua we de man nche de etifa kɔ ho kora. Ma me man kɔ afuo nkora beto be. Wo de ne kɔ. Wo se me wo ma mi nua be ma. Wo ni ase wo be ka. Na akola no kɔ ya. Ebre no so ye no. Ene wo be afi. Ni wo fa no kɔ fa no bae. So kɔ fa no bae no wo ni nua be esua tana ase no wo se. Esua ade a waya ama me ebu no. Bibi a me wo biada. Etifa na fa ase. Se me wa wo fa. Enu nti ne ma akasa wo fa. Ene me wo fa ase e bae. Yo ahwefo said ye mo amo hwe na mo tie nsem mo masom no. Nya mempo na meka. Entina ho ama wo nko a won hwe subscribe na share na obi a. Enso ntimi nsua ade yi bi. Ebusua no say mu nsem no doso. Emu odu emu ohwam. Ene ye na na ama ye hu niema bebre. Die nti a ofa bae ne die nti a ofa ase enso. Eba ye nyina enne ye ho bi. Enti ebusua subscribe na share na ye nyina ye nto aso na ye nsua ade no. Yo nana masaba wo nchen biu. Nana nti na eno nti na Asante foka ebusua no. Eno ni wo bia nya ase ebu ni asua ade a wo ma ye di. Obia no a na ye beye. Ye de be kekere ye man. Ene ye nya ebusua wo fa ase na menua ba na nka kane no na nka enyankopon bo onipa no be ma ye eja ene wo ba ye enna na eja ne nna no eno no na se wo fa wo ho a wo frɛ na eja kuma wo frɛ wo papa eja na wo fa ye eja kuma enso so we ni ba ye no na ma ye benya wo fa ene wo fa ase enti no ye ni Asante meyi pa wo bayi ye den ejade enti mi mba mani ntwa kora da ye den ade bibi kofi papa no ye ejapade te se den enti mi nkodi ne ma ho sa afoforo ayaka no papa ni firi mu a obi enkobi sa papa na ade ne ma no a na efa no ye ni Asante ha pa ade enye adwuma eye den ada ebi beba ebusuam ne papa ni wuto so a ebusua no ne wo faase eni di na ade yo ahwefo ye beda ye nana ase aye nana Okofo Pomah Kyekyeku na ne mra ne ka Asante maya na ye nana so age so say etiase Asante mai etiase Asante mai etiase ahwefo said ye mo amote ye no ye nana ene wa kire ye ama ye hu ye ka ebusua kra
said the ebusia tie de ye ebusia ye nya adi ebusia no wa ma ye hu sa e ba Asante amamre yi mu de a wo ye den enade na omudie entimi nsesa enkoye ejade da enti ene ha na brebe ma ye kwan ama ye di ejuma no ebesie me a me di ejumade hu chia me ye mosomfo akoso akumi na opanyi a wotenetene me enso ne opanyin Abiyaku bi kame ho na da se na ye bese hia de foforo nso abremo makramo